Sompa 98.9. Today, Master Sally, the 27th day of the month, July 2023. It's a good afternoon. 14 minutes after the hours 1. Yatna se Eufiane Yawada. Edru Yawada se Yatna se Naya say, there will be a animo aiding Yankopon Asumano. The day any evangelist of Fiachame Global Heritage Prayer Ministry. Mama Tana se Eufiaha. Yedroso asam ebro kindness and so send na nwumre no nsia emergency fire prayer service aja se enya asam keto a ema school park no so a duru abra na nyankopon kasa ho wasoro kasa o nti eya abra na osoro nkasa ho papa na bibia ntimi enya kama emfama mama erade asum dwen kama miasoma miansa medase enka opi asa na bibia boko Kristo ahwe yen so pa ede yamiase Global Heritage Divine Blessing obia ho ye okay abasa kese enu kura ye mu den that's right that's right nyame ma ye krado ebremu minim se uwie a asem na chinsenchane na di akiri enti wona betai wona aso beti asem na omuwie a obi anya ne package enti nyame ma atewo maso ebe so omutie de osoro beka na omuwie omu ne wadi nkomo nyame onhira one wadwuma pa amen ne titiru edu heritage a yise ya timise bibia konkan kama pa odofo online no eye adwuma MC producer say ye adwuma online no ye stream live ewo ho enti ubetimi ahweyen live Sompa FM online no eno no na baby a wo bia no mesre se wa fidie no utie 98.9 na volume no fa bi ka ho na de oni radio no ono nso entimi entie na heritage ayi ne nkyase nyina Divine Blessing na enhira efri osoro eja ho etentene yen na eboa yen na ede yen free level 1 ko 2 2 ko 3 3 ko 4 na ye koye ni mu a mesre twede ampon ahoden de maw na mefa so na anopei mama eye yempanyimfo nyina aha ananom ahemafo panyimfo okrodwe mu ha sofo mpanyimfo yema obia aha pa efri osura ede nhira ene ahoden na enam na mesan so asre ni titiu heritage a atiefo de wotie mi bia a Kristofo se ohwe Kristo ni bia wakwan na uye obi a udi emra so eboa sanse twro no akyerɛkyerɛ dada ohwe Romans chapter 13 verse 1 to 7 ha Paul kaye or say let everyone be subject to the governing authorities enti ni titiwu jadwo a yetwa ne kwaya yebo yen ho bra ede eja na nakwaye kwa akura imesre emre bia ye de ato ede amaye no yeni so na entimi emoaye na yenye bibia kama pa obeye na ayefe enti nyame twede ampon onhira wo pa awie yi ye de aseda ema nyame a wadom ye na wadom ye ya na de yenamu bia no ode enkwan yi akyɛ yen sɛdeɛ ɔde agya yɛn bia na yɛmfa ahoɔden ne nsiye ɛntoa so na enkanko emra yɛmfa anida hɔ ɛntoa so na enkanko emra yɛmfa ɔdɔ ɛntoa so na enkanko ntimi emra Sunyani maimu emra Ghana maimu at large emra wo wabusua mu omantamu hɔ na enka wabrabɔ ekwan esronko esokra wadi kan ate Global Heritage Prayer Ministry yempai bo a yefre no emergency fire prayer no ade a yemfa eni agrokra sanse kodanda adoso no eno na nyame eje na ode ne wonkonkruja etum na ehedwrebe na adasa nyafa hudie enti anwumre die yetwewo eme school park so penkwase traffic light heya abai school a ewo wonsani fa so a yeton cars kakra ewa animu no udru akire ho pa wobeti se emfidie ekoso wo ho anwumre no nso wadi kan ate tutumrika ebra Friday fieda ebia nso no eno nso fire prayer empire ano edi ne mo emergency anwumre nyame obekire wo kwan a se wo fa so na etimi aboa de mpeja aka abrabo no edi amaw Sunday bia no metena school mu ho counseling na efri anopa 10 bia obeba beto me wo ho a ye somoso ewo ho
ɛhyɛ nyame din anuonyam. Tuesday ebenada etwa mi nyame ɔma ne nsa so kokro ma ɔbɔnefoɔ agina tuo nyinaa de ɛde nyarewa aba de ɛde amane ato nipa so oyi ne nyinaa firi hɔ a fa ahodie ɛyɛ adwuma enti ebenada entena fie pastoral center wafa car sɛ okɔ dom ase ɔmfa pastoral center udru Grace Land Junction na onsiw signboard white si hɔ a yɛatwerɛ ɛso divine heritage a saa kwan na so ye na pesa edi to dwa bia no se wo ba na kwan na yira wa ofra ye be ma direction ni yi na woni yen abebom abompa ye na nyame wahwie ne gye e de ache okwa social media bia no eye afia kyereme evangelist obetimi ene me edin sa wo so a ebetimi aboa wo yi epa awie yi eye heritage a adomo emre sonko a nyame efa so na odi ni shira agu ti so adofo radio ministry yi eho hia mo na mudi akira na ebipo emoa wode epushi sa Kristo ompeja muti na de mo beso mu bia no enye nhira na emro so entra so ekra awie yi meba na medwendwene nsem bi ho ase kwasi broni ka nsem bi o se temptation yen kasamo ye se ensohwe ai eyade ewo ho etu ni papa obi ensohwe to no a na wakra onya ahode enyina ne naso bi obi ne nsohwe eto no a ene nema nyina na agigya obi ne nsohwe to na level 100 kra na wadura obi hu ane se wasan ya ba besi baako na eya ade ewo ho a eyese ti ase enti na eyese yehu emu ade yie na ne titiri ye boye ho bra boa ye ho se ensohwe ba nyame expect yen se ye betimi agira sanse kiro no mu po wa kiro wo mu amaye dada se de echen yen so no echen yen ebro yen so oma ema yen so na se ye hia stamina a ebetimi de agina ya mane ano na wonim se Kristo som ankasa no na ni so ade hu no ene se wo benya ahoden wo benya de make se stamina na ohaw ba obetimi ede agina ano ohaw ba entwi emfamfa so enti Kristo som etetel na waye ensiye enipa Kristo somo etetel na waye nipa utimi gina brane na wo bobra bono ahoden so eyi epa na anopai awie yi ye Yesu Kristo sa temptation in so here America na semi more than 2000 years ago obaye we wuje yen na kwan so nyina ni dwumadi odi ye nyina ba bi ofa ye nyina sa de America ho asemu a ye friend enso hwi enya no ebi eba na kwan so pa nenso otimi egina he na se eti ase ade ye friend temptation ankasa na senso hwe no eye obonefo edwumadi. It is the devil's business enti eba pe na wama wadwene no akai wo se eye obonefo nyuma bi na eba na nyame so ehwe se ubetimi edi so enkwenim enti ohwe Yakubu ngoma James chapter 1 verse 14 or say every man is tempted when he is drawn away of his own lust or desire to entice. Enti yeti ase se the devil's business obonefo akwan ida se baby a wo fro akono obe misdirected ana obe ma waba fam ana obeji ade bia esombo afri wonsem ana obema mrewye bia ewo mu no akanyan na atimi awikin wo na wontimi enuru obotaye eho na abra ensohwe aba no onfa emakwa ode ba ede direction eka ho ode ba oma direction no oma kwan a eyese wo fa so enti wo behwa abrabufuo na ba ahye wo so ano na akire wo se ko na kofa sekan fa pira wunia abra abufuo na ba na abro so ano na ema direction bi se ade na wo mo ne nhwe ade na wo nyese ade na wo nse niema ade na wo nya yade na wo kra wo ntena se wabre yehwe ene yese ye ko Sunyani prison ha ya enipa pi na wo ho a eyen sohwe efa wa wantimi anko ani sunkonim san so hwe ya make us say ama adofo pa bi ene wabeye atamfo prekope
Sa nsɔhwɛ yi ha make us say ama ɔdefoɔ bi enra ene yi wabɛyɛ ohiani bubro. Sa nsɔhwɛ yi ha make wɔn asɛm yi ha ama nipa bi a nanka ɔwɔ buo paa wani die ene yɛmfa ne nyɛ hwee na ne onyam nyinaa apepa ɛde afiri ne so na medical ka kyerɛ wo sɛ ɔde nsɔhwɛ ne ba ɔma wo na kwankyerɛ a sɛbi ɛyɛ akwankyerɛfo a ɔfa so a ɛba ma nsɔhwɛ no ɛnya wo ɛkora na ɛyɛ high time sɛ ɔte aseɛ sɛ nsɔhwɛ deɛ ɛmpa abrabom na mmom the capacity ahoɔden a ɛdidi so no ɛyɛ available a ɔhwehwɛ wɔ asɛm a mede ɛma wo nei na watimi ɛde adi so nkonim enti ɔde abadeɛ na mmom sɛ ɛbɛyi abɔ hɔ sɛ ɛbɛtumi agyina ano no ɛno no kwasi broni sɛ ɛyɛ choice na saa choice no yɛbɛtumi ameki ne yie abra a yɛsua nyame asɛm yɛbɛtumi ameki ne yie abra a yɛte aseɛ sɛ nsɔhwɛ abadeɛ nanso nyame ahoɔden bi wɔ hɔ a ɛyɛ available ma yɛn a sɛ yɛde yɛn ho twerɛ a ɛbɛboa yɛn na yɛtumi atwi afa saa nsɔhwɛ no so enti James hɔ a Yakubu na mekyerɛ yɛhwɛ 4 etire 9 ne yɛhwɛ nkyekyɛmu nson hɔ a ɔse so give yourselves humbly to God, resist the devil and he will flee from you. Ɔse enti fa wo ho ɛma Awurade na afei si ɔbɔnefoɔ kwan na obɛdwane afiri wo nkyɛn. Timidi kan ka kyerɛ wo sɛ temptation nsɔhwɛ ankasa no it is the devil's business ɛna nnwumayɛ a ɔyɛ ne dwumadi a wodie no ɛno nso ɛka ho bi ne dwa a wodi no ɛka ho ebi na ɔsi nyame ahoɔden yɛde bɛsi ne kwan yɛde si ne kwan so a ɛyɛ ade a obɛtumi adwane ɛde afiri yɛn nkyɛn enti no temptation is irresistible so we bi ani hɔ a yɛsi kwan a ɛnyɛ yie na mmom yɛamɔ yɛn ho bra sɛ yɛbɛsi kwan a ɛno na ɛbɛba bɛyɛ ɔhoɔdenfoɔ ɛwɔ yɛn anim a afei yɛdwira a na afei ne dwiri no ɛtumi ayɛ den ɛde ama yɛn nti abramaneɛ no ɛba na ɛtɔ da temptation no ɛpresente ne ho a ɛkame ayɛ sɛ ɛyɛ ana yɛbu yɛn ani agu so ana in other words no yɛfa ne sɛ o we kura deɛ ɛyɛ ade ketewa bi ɛyi deɛ sɛ me ho ɛdin o ɔsɛ deɛ ɛyɛ ne sɛ ogyina hɔ no ɔma n'ani na hwɛ ne ho yie na wanyɛ den wanhwe ase enti yɛwɔ fie bi ana yɛwɔ suro bi asuro a yɛnsuro nsɔhwɛ sɛ ɛba sɛ ɛbɛsɛe yɛn ɛba sɛ ɛbɛkum yɛn na yɛsi kwan ɛntɛm mekae ɛyɛ 1 Corinthians chapter 10 verse 3 no ɔse he will show you how to escape temptations power how to escape temptations power so that you can bear up patiently against it. Nese or how nsɔhwɛ no ɛba no ɛde ne tumi bio ɛna ɛba na mmom nyame ɛkyerɛ yɛn sɛ n'asɛm mu ɛne boasetɔ mu no ɔno ɛkyerɛ yɛn kwan a yɛbɛfa so na yɛnyɛ nsɔhwɛ yi anim animguaseɛ ahweaseɛ ɛfoɔ na mmom yɛbɛyɛ nsɔhwɛ yi animu nkunimu difoɔ ɛkwan bi wɔ hɔ a yɛtumi fa so na yɛdi nsɔhwɛ so nkunimu ɛpa me say yɛbɛtumi I overcome temptation wabra yɛ build better relationships stronger relationship a na ni so ade hunu no enkowie bɔnhiu na mmom ɛbɛkɔ akɔwie ɛde ama yɛ enti saa strong anaasɛ better relationship a yɛ build no ebi ɛyɛ sɛ wo wobɛnya prayer partner papa nkɔmmɔdifoɔ papa adamfoɔ papa deɛ wo ne no ɛhyɛ wɔ problem anaa wo haw a ɛno nso ɛyɛ papa the moment a wohyia ɔhaw wohyia amaneɛ anaa ɔhaw ne amaneɛ ahyɛ wo so yɛhwɛ adɔktafoɔ yɛhwɛ yɛ health side nkyerɛkyerɛ a wɔde ma yɛn sɛ enipa a wɔn ha wɔnya obiara ne wɔn kyɛ no wɔn na wɔfa depression mu wɔn a wobɛhu a na adwendwene no ahyɛ ne mu a na atra so na afei akoduru baabi a na ne ko anaa ne yi firi hɔ ayɛ yie na pa
Nemo, sa obuilding relationship, say, obia, me ho chemia, o mami sikano, sa na ese, upe obiswa, anabia yebia, o how de amane sha oswa, uhwie wo how egu, ode wo nkomodie ko, ode wa mane eko, na atimi aboa na wanya relief ntem. Sa ayonkofa ana relationship yi, ebi ni ayonkofa woni heritage anya. Ya woda awia one bia. Utie Sompa 98.9 na afei so ohwɛ me ɛyɛ Sompa online ho na etimi ɛboa wuyi ɛpa ohwɛ ɛyɛ Matthew asɛmpa etredum wɔtwe chichemu edum kono Matthew 18:19 ɔse again ebiu me say again I say unto you that if two of you shall agree on it as touching anything that they shall ask, it shall be done of them of my Father which is in heaven. Na benu anokro ye me papa mu ebema maja ate na wonsa aka wo mu aye sa so na ohaw amane yenya abasa papa bi mane so ye mu adwen papa bi mane maye afutuo papa asafo papa bi te se global heritage mane boa ye ya yenya relief na ohaw entimi entwi fa yen so eyi ye de boa yen ho na sa nsem ya so ena adi machi ade me abepie ene me topica me ne o ebedi ho nkomo sima kakra yi a me say a generation of salt and light in this dark world. A generation of salt and light in this dark world. Enti yen ya pensu yen generation yi ye salt ana ye light ana ye beye enchene ana se kanea ede ama ewiase esumi ana wonim se ewiase a wotimu emu ayesum nanso ye wodofo bia wate ase obetime de wo asie yie na wo waye kanea auli makande abo shadow siandi waye kanea atofi ho ke bazunde de waye kanea ato aware na se re kado sadada waye kanea ato adwuma mu ho oh Jesus na waye kanea ato mantamu ho enti ewiase asumui lesbianism sumui homosexual sumui awudie sumui krono sumui konkonsane etro sumui kunsum papa mu sumui ahoyi asumui krono esumui slay queens sumui sa adia ekoso yen generation yi mu yewo adamfo bi wo ho a ye de yen ho bono a ye meye sumu nemum ye beye enchena ye de yen eto nkwan mu na ema nkwan no afei ye mfre ne se enye de bi mu ayede ye beye kanea ye wraba bi a esumo wa enipa be hu yen se ye kanea na yen ye be hyeren ho asesa esu a enye ye be hyeren ho ama sabi enipa bi adwenbone adane adwenpa ye be hyeren ho ama de atete apansamo bi etimi oh Jesus akeka asi ani eyi sankoma me ni wudi sima kakrai me nsamui de me di gina so afa afri wo kyerunum Mose ngoma etoso mienu Exodus chapter 32 verse 26 edikosi 28 Mose ngoma etoso mienu etreduasa mienu chichemu aduonu nsia edikosi aduonu wotwe bra eja Moses ekire won na die gina so aye choice making se me fa se me ko osumu kabia ana ehan kabia mu afei Matthew chapter 5 verse 13 to 16 Matthew asempa etinum chichemu dumiensa edikosi edu ensia eno so kasafa enchene ene kanea salt and light yi eho afei Philippians chapter 2 Philippi fongoma etremienu chichemu 50 edu enum Philippians 2:15 and also or say being light among people
who are walking in darkness. Na eye se yehu se yeya ne titiu yetie asemi sisia ana yaje Yesu Kristo atumu no ewiase expect yen se sa wiase ya consistently corruption ena e release eno ye betimi a provide light bia sa light no ebe dispel darkness no ede efri ho ana unhu ho sa se ewiase esu hwe wo se esu a aseyi fa su papa bi ebra na ensesaye intimi emra. God has given us territory sa yede be ye sa adwumai yede be sesa esum o territory a wode ama se wode han ebe wura sum no mo ene ne edwa a wote wo ya wodi dwa yi Sunyani dom ho eno ene aware na ode wo awura mu no eno ne namfo na woni omonam no eno ne adwuma mu ho a oti sesi a make us say se ochereche ni nurse ni driver ni o territory ode ama no eno ne car na wotim no enipa no a efro da bia no eno ne community ho eno ne asori ho ode ho ama se ye wiase enchene ye wiase ehan enti se wo bo ho bra se obeye model ede ama Christ ewo sa kona ho a uhu na asemo a ede wo mu ne se efri Adam pen so enipa agi nyame sem papa yatum agi Kristo ho adansi atum papa ne mfa ma ye se enkwagye no ana se wasizi sema obi meka ho o se I stand at the door akoma pono no the door of your heart and knock se ube biye nko ade a meba mu abehye mu enti each and every day na wama ye adwuma no se ye mbɔ ne ho dawuro na enti emfa wo se eneyi na wo gye asemi atomu ama wo nsa so se krono yi magyan akohwie yi magyan konkonsan yi magyan ahoye anitan yi magyan fa Yesu se me kra nkwagye me ma na tena me mu na ne nkonkron na mama anya supa na mabobra pa wiase the moment a wo yes ade no pe agye atumu no wonso na ode wa beka ho bio se obeye kanea ama wiase obeye salt enchene ede ama wiase na woma ba bia bone ahye ho ma edewa eye papa ye dewa ma asomdwe ni ho no wo wodi bi awura ho awiye yi Kristo oboa yempa enti eye se ye remaini ema Christ wa brepa biaya ye wono te bia no enye kra biaya ye wono se bana no po eye bone bana ye kra Christ bana nti ye ma ye ho kwan a bone bana no ebeto fam na ye de no amaso me mpai bone se biaya wo ho awiye yi anada bia wo no se wukra Yesu Kristo ne bana eye papa ye ne asomdwie bana ya wo momu no obema so na wo mabone de entwi emfamfa wo so scripture me bobo so yi enyina no se wo kan a obehu abranti ana abranti bi wo ho a na wo ye emabuna wo remain remnant ana se wo de wo ho esi ho ema papa ye abra na enipa bi eyiyi won ho ede mabone no wo yiyi won tade ede mabone no sambrantie yi de they were putting on their armor. I mean the armor of Christ. Kristo akodia enye akodie bia se asomdwie ne papa ye akodie se wura sorry da mu na sa akodie yi enye bi ne hyewo de a ene wa yerew na akodie no eyensiye ye bata no a eno na eyese ye hye na akodie no eye papa ye ye bata no a eyese eno na ye hye eye blessing pa se we be stand for Christ
baby a wo eno eye enshira kese pa awie yi may you be at the right side. Now right side no enye ni time. Right side a make enye kunema me chichire ne mame. Right side a make enye selfishness pese me nkumi nya. Right side a make enye de woni ni pasre na odane ne ho a oka na kira asembone. There be at the right side. Asomudwie ebi aye ho a papa ye ahyemu ma eno eho asem na make de emwa yen na yentimi enye ewiase nkyene yentimi enye kanea ema sunyan maya yetimi ni nyina ene se de yadwene ho nyina eye personal comfort rather than what pleases the father. De bema yenko a ye ho adwe yenko a na oye pese menkumi nya kasambe ye da so hye adam boni asio kenye ne se meneu ye koye boni a beka aba father na wode akyei kasabre wa paya asase mu ye dwama ne ye tro ne ye konkonsen ka asase me ne ya kye wanye pese menkumi nya oto ne ho mpan na esi den na wode wo se wo ye kristoni se wo besere na wo nua su a ema wakoma to wo ye mu wo se wo ye kristoni enipa nyina ebepra na wo nko a wanya wo safety a wakoma timi to wo ye mu. You are not at the right side. Awie yi Mr. Kristo asomudwie ede maw ye hwe enemu a enema ekoso wiase na ewiase agigya nema ekoso Ghana yesi bibia enkoye yi a me de bigidie kire me se esu a eka ho ma nema esei 70% ada wo je me achinya na MP a wokodi iska enye ni sua eyesua ana meboa suku panyina ye diska ba se onfanya aban school ye ono so wadi ono so enye sunti na oyesa dokota ye di nru aba hospital se onfa mahiafo na wasesa akogu ne private clinic eji hu sikadi enye ni subaya jeja ono so asama yeso odi tene no na obeje bribe ama de onye wudi ni mom ye de na koto afiase na wudi ni anam adidi fried rice I enjoy no enye sua pese menkuminya ne anibre enti yesu na enye enti no asai omai yesu a enye esai empatamu yesu a enye ama abusua bi ana kane ada so no ene esum aduru awudie ne adutuo na aduru abusua no pese menkuminya nko a enti saa sui ena de otie mesesi a wodwom ho ede ton ne niema hwe de ebeba asisie nko a saa sui na oware ni ede ware a ene oye ne ho kani bone na owu nne kra enha no sanse onim se oni ho a obekwa akofa foforo saa sui eno kyerɛkyerɛ ni di gina classroom de kyerade a saa sui na nurse ni de hwa ayarefo a ene ese yawu enti eyesu momu ena eyese esesa se so sesa wa Ghana ha so sesa wa wiase a na yebo ye ho brase ba bia yewura ne se suma hye ho sen pa ye de han na ewura ho a onya hye senka dwom ho ye benya asomdwie onya hye senka ye de sika no ma papa ne se onfa nye kwan ne maya esu ne ye papa nti ne ye mbe hyehye no se ahwa na accident si ka kwan no ode ahohare ene beye ede amaye ana ewie God is expecting us say ye be raise the banner of Christ higher ewo area bia po a ye call ye koto corruption ho hwe asam obi ka ne se ha de me ba ye saa o enti so do ho akohyem oto aso awie yi yetie news na o se abrantie bi wakotwa de empo electric wire anampa cha asabi enye saa electric pole wire ena wakotwa na ensam ne kire se afoforo bi ka ne ho nanso afoforo ne de wadwane ono de yabro na kuno for all you know no na ono kra ye koja ye ni a okoja won ubekomu ana onye kromfo panyini no enso hwe se ono mom ene wakohia ne nkwanhia wuo ti adenti na woka ema wo ho se ai bribe ne de sa na mekoto ye ahwe ya ubewu agya won ahwe ya nimguase ne ba wo na wo me de mantamu ha sa adwuma mu ha me ba ye saa o enti eye sesa o mantamu ha me ba ye saa no eye wo ye nkyena wo de enyira eye wo ye kanea wodi sum free ho na wo ma han kanea so ai de woni nam na nadwene enye kra nanso de ntia ya me ma akwanya na oba wa kwan so ne se
wo de nsesaye ebema no enti Daniel ahemfie mu o ohene wotumi se okume abra na aduane memfa bi nkama no nanso osese akane awe oli ma candidate mema enumuda sa akane awe mekania kito waji mema no ashire ebeshrei mekania kito waji mema no ashire ebeshrei se obon sam dadamia mema no anyewu enti we no make I way back Pentecost na me chere Sunday school satam na mo simple na me wo emise JHS 3 enyom na ye fine pa ti woni mofra no to sa wo ko school mu hope na nadamfo ne pencil free top obi pencil free to no de America befa nadamfo wie ne nua sika wo bag mu pe ya chere ne se ba bi obi wura bi o maka ne an nhire nti krono no ewo ho so ommo bi da na wanyina beye atayi awie yi utie me bone awakoto so okoye wo wadu mu kanea no na wo se bone no entre enti wa ma wo kanea si ebede na Ghana ayiye wa ma wo kanea yisi wa ma wo nchini dei wa maintain ebeye den na Sunyani sabi atimi ayiye no matter how ademoyefo atwa ye ho ahia wonamfo no mu adwuma mu ho empo asori ho no yenkai se anya ye benya nipa mienu baako bia won de wo gina ama papa ye won ene yesi ye de won ho ye ho ebo wo papa ene yesi ye hwesua nemum enye bone da biara da awie yi asemi eba awie ye na menu mienu ye mpa ebo ane se asafu ye wa omo ayeyo na ye nkania enum ye nchene ne de enyira sanse enchene de yira ede ewuo ba enchene de yira enya hwema bi mu wadi gufam na enipa tietia so enchene ne de yira ede sum ehye biaye bia yehu yenho ebinumu di kan o makania no ehyereye yehu Kristo dia ohwe yen soso ensohwe ne amane temptation na medi kan ho asem idie medi kan aka che se eyobonefo ni business na dwuma oye nanso Kristo ode ho ahoden ato yen ho asem de wo mu ne se ye famu ahoden ne ye hye yen ho so edi so nkonimu a ye papa obo ya baso awie yi wo kanea ne wo nchena wo ma ne de enyira nti Kristo omo wa baso na doma ensa de nti amen abusuani din ene evangelist Efia Chreme Global Heritage Prayer Ministry ena ote yenka ewofia hanom no asem na ba wie na benim se asem na to form wie no nsenchene ku ana eba bi de chenti frɛ na ene mama eni enkomo ewofia ha number na 0543989989 0247989989 0543989989 0247989989 ai yes sir yeah part of my high mejo so na etisai oh I don't need experience na mama nkura nsan o sama de ma yenti no that's right. I'm anytime bia no ye nya experience for life okay eni nkomo mama part of my high mama part of say me jidi sa dom ni jo ho ye oh Kristo adom crying pa ye de nyame ase hey mama ye start ti o di aboa ye pa o amen aboa ye papa ko mama du time ye bom ti ni bu pa na identity see tim say yanko ye say ne ye say bet ye nya tie u pe oh Jesus na bibia se asesa mama ya da say na ka je boni woni patim pa o bet ye ne start tie u no oh Jesus oh how they abade ba ye di kind de dan Yesu a na wa maya dwempa ne ye de face trials mama
like you need be a the support in your manka radio in Quebec support to Palma anytime. There's time for everything. Mama, Mama, book no. It is coming. And I'm for Mestre Yamia Dom de Mao. Christo Fa Juni Semi Sona on Fawa June Wakoma no mum. Amane dear Mobru Huno on Sanka said ye me who were yes to demo. Amen. Okay. Mama. Hello. Hello. Good afternoon. But good afternoon. Me ba cha ne mama ni nkomo mama. Mama, I rather assume and council medofo. But Yanko on your case. I am now so is just my man. As strong. I get strong. I read it now. Pachawa operate car pain. But what does Ki bia mi hu. Eba hwehwe me na fa heritage nyame na seda breno. Amen. Okay. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me ba cha ne mama ni nkomo mama. Mommy, and I that's the Southern San Francisco, Abraham, the Radisha, on your case. Untouchable. O he fa na ye wo ya. Actually, Pound saxo so me mom pa ye ma. Papa enyarewa bia me de wani gye ehwe. Me de umoja edome. Receive fire healing in the name of Jesus. Amen. Ya hwehwe me why na me sha. Hello. Yeah, it's about good afternoon. Good afternoon. That's a sign. Never try na monthly. Nyankopon adomo. Ene mama ni nkomo. Mama nyamin sha wate. Amen. Ewa futu a wode ma ye yongo anti ye sebe pekine di be ye ejuma. Mama ba che me him 5. Onipa bi kɔ ɔhaw mu a otimi ba wo nkyɛn bɛka na asɛm kyerɛ wo. Never try. Ai ɛyɛ akyɛde nyame de ama wo. Ti de mi hu ɔbɛba w'anim sɛ bi afa nyame asɛm free so na adom bi ɛnyɛ kɛse wai. Nyame ɔmɔ ho bai. Ai. Okay. 0543989989 0247989989. Hello. hello. Good afternoon. Good afternoon. Me pa cha ne mama ni nkomo mama. Mama, good afternoon. Afternoon mame. Pachoro nyamisha on denso. Because of Empire Mame. O ma meti ase. Me pachane. Twene bɛn wo wai. Me pachoyo. Na som no ye ni yie wai. Me pachoyo. Deborah Adom onsa enka se de mi hu nyame hira o. Amen. Hello. Hello. Good afternoon. Hello. Yes sir. Me pa cha ne mama ni nkomo mama. Unya poultry a obeye. Okay. Unya poultry farm a obeye. Mama si unya poultry farm a obeye. Yes, Oye sure. Akwanya bi ebeba me di oja abasa esomu ma why. Ai bo ho mpaye why nyame odi adom. Okay. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon sir. Mpacho udin baby akasa free na ne mama ni nkomo mama. Pacho me dey no. Me prefer jiranko I wo German of. Okay. Ene mama ni nkomo mama. Okay, ma, good afternoon. Afternoon papa. German hoboko. Hello. Hoboko. Mama si German of boko de. Oh, nyame adum haboko. Okay. Yeda Yesu ase. We mama me him pa bokakra. One oba bi no issue. Mama busa wa asem so no oba bi wo issue. Pacho David. Mesre say ade bia ebebobo aba. Efri ne ekosi 21st August e ma remfi date. Wo momu wakoma emra famu se ice water. Na wanya nkonimudie aboa wo Yesu din mo ya afre me yento aso. Hello. Hello. Good afternoon. Pacho, good afternoon. Na bombo ko zinia. Wadi adum. Ya dan ya biase ye boko. Ene mama ni nkomo mama. Man Pacho mo. Ya mu medofo. Man Pacho boko bio. Au Kristo wa hwe yenso. De radiasi. De yo mi ya insa. Me de pezi dia mi pechi. Na misha o pano. Man Pacho mo bokaka. Me bompa ye ama wo. Ade a eye nwunu pa.
eye nwunu party say ye free freezer mo me pa cho otwe hu free ho kakra ebeboa wo pa se uni how bia wo tank so o say ma ba cho say o se wuni how bia wo katrema so pa cho da bi ni me fa won sasi so me mompa ye emma papa madome de ebobo babia me si kwan wo Yesu din mu nti de me kaaye no emma o remfi why pa cho you okay. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me ba choye ni komo mama ofia. Your friend is Sammy. New Town. Okay. Empire Bopa. Mr. Osoro Adom Edemao asase bi wo ho ana afiri wonsa. What you say? Asase bi wo ho ana afiri wonsa. What you asase wo me ho. O pese wo ye bibi wo so ana eyafuo. Pese mi bibi. Da o pese wo koso no ya afre me number me de betu dua no why na. Yo. Nyame mo bibi sa nyame nka ho. Okay. Hello. Good afternoon. Yes, sir. Me pa cho ye ni komo boss. Pacho. Come on. Kasi fi biya yan kwanta. Okay, boss. Ene mama ni komo. Yo mama. Aya de makiwa biya pa. Won samo aka no. Afi e kwa sura se bi ni babrum. Oh. De bedru. Yo, so bompa ya mama. Kama na ese me hu se wo ye popular wo ho nti lunch Sompa na lunch Global Heritage wo ho mama why. Am papa. Ai popularity aye bi wo wani mu a unya nko ya na. Ne mu pa. Ai yebe ne da be. Me da be na okay. Enti wo kwa wo be didi a enye mpaebo. Menya de anka wonsu a wo benom de carry be free baby a wo no na fako. Yes sir, obeto na bonten so a ebeboa why. Nyame waje wo Yesu din mo. That's pa. Nyame kan. Amen. Last caller, good afternoon. Good afternoon. Me ba cho te sen. Nyame adum pa chana ose. Nyankopon adaroma me ho ye pa. Me ba cho mama o ha ni komo. Mama we dey na mi sha we ene mo asema o de abreye. Let's say kai bokaka. Mr. Osra dom nyame mi akwantu so ma hwan na ben wa otonyom. So lady bi be no. Ese ekwan ebie ma no why? Ekwan bia ne bie bre aso no o mata mpaibo. Ohwe me so ebebo nyame onhira. Amen. Last quarter. Good afternoon. Good afternoon, my brother. Yes sir. Ene mama ni okay, ene mama ni komo. Na mama bompa ga drama na mtiapo. Mr. Osra dom de mabra kwabna o madate ase. Mbaja mama ewu. Aw. Pe ade na frɛ me mompa ingusofa mama me a wanyini kakra wai. Ebebie kwan nyame na kasa nyame onka wo ho. Amen. Mama ya wie omo marketing na ye late o number no. Ni nyina ye no ma frɛ no wedding komo. Enyumre yes. Emergency. Enyi wo hu mfiri mo. Ye fa ka akokɔ me aye me aye kuma se ho ahwan. Yesu ubehu na o Sunyani na wanhu na ye kuma se na akɔhwehwɛ no. Exactly. Enti anameboa Yesu gina me park so se ba me fa ka akokuma se ene ho so hu ne sanse wo pɛ de kwan ne wa me anam ka me se pa sorry edom wo bebe because I want to be an Nyankopon ni na wo hu me eti Yesu de o sign ho a wa sign ho ti na bebre de nyare wa kɔ sign de ba ukɔ ba bi edom ne kakra bi eno ya hwɛ wa ya Nyankopon ba no so wo ade se hu anu ohun eti no me park so ya woda na enipa enya baabi ntina efie dan so saa nyame ye ho nsenkyereni ebre yi nyame na aso nija enya de a edum ene edum kyena unti ebekoso adari akosi se Yesu Kristo beba enti emergency bra na nyame nye ho nsenkyereni okyena fire prayer ene me enhia yebo ayi ho bra enti yenyisu machines kram paya ekoso obeba na nipa ni abre wo ho bra na nyame obekasa wo ho kosieda counseling uhiame a oba bia ye ho ame wo ho Tuesday pastoria oba ofre yen lines na unhu kwan na ye be kire eye Graceland Junction ho a
mame mo mpaye emma wo mesre nyame adom de ma wo odomfo ne mobrehunufo yesu unimu ayen sehwe awie yi wasem nti umoja no eni emo ayen ye na kwan nyina so mihra wo metie ye dom wo na ye wonjie enyare wagya bia aso medi wugya yi edum no biyi akwansidie efri wo ma animo wo yesu kristo din mo amen amen me pa cho me bo me lines